Eja Wusu ya ni chak abusua ne de wowom wo ye ko nani yam yentwa na suo mfra abusua na mom dibra ekuta ne sa abusua panyin de na tinton eni ye bi a me behu ye no ni ti a watwam ane se omu ade omfere ade o me ma no hosu too much ogu ya ni mo ase mo amani tua ye ba ye wagye ata nani ase ompese abusua no kra beka bibia mo wagye atum enti ni ti a watwam ane se ye tu no onto ye tu no Wanotene Kofi flo ko do fotu flo wanotene to bem eji no Paakoso ha wo nua pani wo Wusu no aya wo ka ye nyina bo mo ta ba akofo ma enam so ma ye gina so de akonwa yi ma no no wo de Paakoso ha enti bi ya Lumba fumre masema no Eti Samuel die na ex Abusuapanin to pack say de oboni din na eja o de ex aka ho ana say Abusuapanin dada sisi empempem ya me na wo kasa die na Abusuapanin Kofi Wusu aka Abusuapanin to pack ene na abusuafo eye ekon na abusua wo matena stay atuna de so sede na anu ya encheye wo mo ko nhyiamu na wo mo ka se wo mo ma Abusuapanin na wo twemienu Abusuapanin mra no ne won embetena se na nhyehyeye wo ho no wo mo ne won enka sede ye be ya ntu asede bia no embemu na Abusuapanin to park abubu nwie de egu na som se memfita ene wan fie abusuafo no odi o mo ka ye kra de emfa no ho esade de wo mo beso me celebration of life and wo makogina court emra no say in day court ni wo mu ndi no munya celebration of life a wo mo beso mo ye no no Abusuapanin pe ene wo tumi obama sa afo no akwanya ama o ma ye ayie foforo ana say program foforo na ene Abusuapanin ne ho aba asem asema ne ho aba ne se sisi amene o ka se ye kon na abusua e kontena se ende no o matena se Abusuapanin emwa wo mokra abusua ni fact o memu acheche ne nyina ye Abusuapanin da roma eti no wo mo sigina ye no mugina ye o masi na se wo matu Abusuapanin ade so na the da wo mesi Abusuapanin foforo no wo mema Ghana fo nyina hu ye ntiemra eba mo chon sentrefo mo hia ha se yeto nsa frɛ mo ha se ya enia ekwana abusua ena ye hia o Paakoso ha na ye hia mudie a ye hia ne tofabo ena mede etu mo animu yi ye tintin tie wa enyina emu a ene se ya Abusuapanin a ye de no esi akonwa so a ye frɛ no opani Kofi Owusu Victor Owusu Boahen ye mamonom epagya no esi akonwa so se omeye Abusuapanin nanso anamontuo bi a papai ebetra akonwa so otuo no anso maame nom ani na afi akoba se omukura anu omho se omo epagya no esi akonwa eso sabe nya ba akofo ne di akonwa enu enti ye mamonom akomo achi aba be kase sa anamontu a papa no etuo no egu abusuan animu ase enu enti enya dia ebetimi ene no atu anamon sanse ekona abusua no yempe sabe animguase bia enu enti yebehia ha se ya ye tintin tie wom enyina mu a ene se sa opani Kofi Wusu a wo ye ekona abusua a ye friend to park no sabre ye ne no eto nkwanta ya pai eti ye mamenom e de ato ememe enyina anim mama yire onu suso o ha ebi omu nyina e de wo adwene aba omu e de wo adwene atai ema no achi se ye ema na aka no enyina no omu efua so enu enti Agya Wusu enne onye Abusuapanin ebiu senia ekwana abusua esi eni sanse bamfa ebuo ene anidie amma abusuan na
abusua no a na ede esi akonya no eso abusua no a eso se sesei trase a yo no ekro wo se miensa yi a akinye bia enye dai eni ho medam ase Aye, nti na we ya announcement sisi a na me no kasai abusuapanyin to park. I say no ye the X eba beka ho. X abusuapanyin to park. Sisi a no ye tina de so. Na ye bekọ ne abakotie abusuafo ni mu bi wo mo nsem a wo mo edit udwa. Wo mo kire mu se abusuapanyin in fact woni wo mo ni ni ye kura nyine de Lumba de no nko a. Na oledi ba ko a oni ne ne afi oka akwan na abusua no ho wo se abusua panyin be bia abusua panyin sie wo mo de share de Lumba no wo mo oji omufunu sebi enkoba se de Lumba ye de hye konkono asante ni de hye konkonkon nyenchen na ye bete se ye sie no ewo nkran pompunu mantamu ase ne se wonti wate bi da se de hye a ofi asante memu yetimi ko sie no ba bi foforo saade ensi entina abusuafo se ne wo mo atu abusuapanyina de so de a na wo mo de hye no wo mo gi na matimi akosie no ba bi a osefata se wo mo esie no meda fa menka fo JK travel sem fama ene JK travel se o amona no person be pie mo Africa enye Ghana nko a ba bi a opese okobia no wo mo de se oni JK travels e be twetwe enkomo wo mo na ma na good screen so no frɛ wo mo no ma take it and border form na ba bedu asunjie mu san so wa Ghana na be se okopie mu e wa mo na ne nkofo boga yibi wo pese wo ye bidia na ye GK travels ene wo se woni won etwetwe enkomo na mo ma take it and border form na wo kodu amona ne so ma hwa ma ba bia da uni ba bi da after it is right from the airport on be hwe na mo ma trainer with the ebe call wo mpewe na wo pede wo na ma na good screen so bo modern se overfrɛ won na woni won atwetwe enkomo etina abusuapanyin to park they want some na de gutu aye bobo ho no yenti abusuafo ni bi nsem a wo mo de to dwa emra ye ba ye beto aso de ama ya tu wa na wo ya uni ya so eti ya me ka tira mi se ojo fo sufuru esa na bo so me abiye on fa ya ade emra me ya fa ne nto ebam oja na na ni akwaja be ti ba bi odi mo to ye bia ye furu e camera so ate ise wo kwesi enu busu ani bi edi mo wo wo ba de dere kuma se wo ya dada afo wo to no se na yo no na de baby mfo na abeto ye hie kodwofu otumi ye wiye on fefu ne mra ene ya tunu so wonye wo hibiem abusuapani no wonye biem na me mra tia se wo ya wo hine no na pani tia se nti on kofa me na na funu mra me anu asi wa no tene yo so kwanya dai wo kofa funu kodwofu tu wa no tene na to bam okay eji no Paakoso ha wonua pani Wusu no aya waka ye nyina bo mo ta ba akofo ma enam so ma ye gina so de akonwa yi ma no no wo de Paakoso ha entimi ya Lumba fumire masema no no na wa no tene se Lumba fu na ma di betumi asia na bibi besi papa bibi besi ye hie funu no na de munya ni funu no won kofa ne mra wo de ba ye ni asem but oje le betumi asi pa ye besi ani se behia gu no so pa ye minua no mo enketoa ene empanimfu ewom no ene ye maame no maka no mefo aso pa asemi ba ye di ni si ye na mini ha na me kra de onua na odi ka no na me gini di pa because na openka bo mu enti meti no no ha se onua no sebsebe wakem kakra ye de onua kitua ye si na ye me de pa na me ba ye no eni ye bi a me behu ye no ni ti a watwam ane se omu ade onfere ade o me man ho so too much ogu ya ni mu ase mo amani tua ye ba ye wagye ata nani ase ompese abusua no kra beka bibia mo wagye atum enti ni ti a watwam ane se ye tu no onto ye tu no ekwana abusua no ye na ye hia yi ye wo
ye wo mia bebre ye nyina ne akabom ne yahia wa ene ye nyina ya adwena ye baako ene ye tu Abusuapanin Victor Kofi Owusu Boahen ye tu na de so toboy where you go amashe emprenu because you go we su refi ni pa mo anye ye be hwe de be hie eno ano no dia ye kan na mo nkoka entrofo me pamucho ani die kwanza mo nye careful asema ye kan no na mo nkoka ne damase se wo ho Abusuapanin etumi wo ho Abusuapanin etumi wo ho ana ohene etumi wo ho obia wo de se wo ye na Abusuapanin ye nananum ajapade ye me kire nananum nkonwa a ye adehia ewo nkonwa na ho nyina Abusuapanin no na ye dɔɔso abusua no ye dɔɔso nti beebi a dehia wo bia wo ene oda no na ye nyina ye tiri ni ha aha na ye Paakoso wa na ye nananum nkonwa ekuo nti ye tiri ni ha na ye ka se Abusuapanin a anya wa na ofa wo ho esi wo ho so se wo ye Abusuapanin eye adehia no mu ana abusua no mu empanimfo a wɔn wɔ abusua no mu no ɛna ehwehwɛ mmarima a wɔn wɔ abusua no mu ehwɛ wɔ soro hwɛ wɔ fam ehum sɛ an we deɛ yɛde di Abusuapanin a ɔbɛka abusua abom wɔn abusua kɔ yɛ abam wɔn hwɛ wɔ Abusuapanin ɛna wɔn yi wɔ sɛ Abusuapanin nti mi a mi kasa nana dɔkta adehia a ɛwɔ Paakoso ano me ɛna me da wɔ ma no nti beebi a adehia wɔ bia wɔyɛ ɔda no yɛ nyinaa de akɔbɔ Abusuapanin park abusua na ehunu sɛ dwumadi a ɔyɛ no ɛmfa nka bɔ mu mma mmerɛ de ne si yɛ deɛ ne ɔno yɛ nyinaa na ɛkɔ ba mmerɛ a mewɔ faase Lumba firi mu no ɛna wɔ danso baabi adi a ɛnsɛ mfata wɔhɛ aseɛ wɔ me maame na ɛkyɛ aburo wampem Paakoso hema mmerɛ a ofiri mu no ɛna ɔkɔfa me wɔ faase baako sɛ ɔno no ɔde ne bɛba abɛsi nanan nso asante amammerɛ mu no wo Abusuapanin wo baabi a wobɔ ɛna ɔhene nso wɔ baabi a wobɔ wo deɛ ne sɛ abusua no wɔhɛ sɛ nka bɔ mu mmra koro yɛ mmra mpapa mu ni mu uduru ha nka we ɛno ɛne Abusuapanin wɔ dwuma na empo sɛ wo no sɛ wonya yɛ wɔ faase baako bi ana wo de wani afam sɛ me na me wɔ faase ni me pɛ sɛ obedi wɔ hema na kwan wɔ hɔ enti yɛ kwan wɔ faase wɔ no ɛno ho ɛna wɔne yɛ anyɛ korɔ enti sɛ no ehu sɛ ɛma na ehu sɛ suban a wo nan mu no enye supan papa enti wo matu nne a ɛkɔ na abusua nyinaa ɛne yɛ maame no mpanimfo na yɛ adwene enti efiri na akuri wonyɛ ɛkɔ na Abusuapanin bio Madam Widi akosi aboaje wa donko na ese abusuafo ni bi no wo sama mo de ato dwa fa Abusuapanin to park Abusuapanin to park ne ho na yekokotie ye no na je so mo kire mu a enkoye kra ohwe papa ya wo kai mre bi a ebeto dwa se court de wo hye de ato na Lumba na yie no so se ye ma aye ne maso Abusuapanin a oba Abusuapanin bi a oba abonte no ye o ma head no o ball no makeke ball ai jidi se utie no to da nim kasa o chemu se wo ba ye no se wani ehu a waso ate wasoso ante a se bi o body a react eti ene the question no na mama China for right from day one mama China you bi a ene abusua ne fa ba bi a wo mu di mama yakosi ase wa chi no
ono so ta wo machi pa nya asem keto omo ko ba bia wodi mu bi ahimfie mama China dim omo ko court mama China dim ene so when disappointed wodi mu bi nya asem keto a chire mama China de onde o chire history fa abusua no ho abusua panyin na wo ba ye na wo ko ye na we ba ye na wo ko ye na we ba ya aba besi Abusuapanin to Paakoso no say Abusuapanin to Paakoso de e wo mu se ne wofa anase ne papa bi na ono so ye Wusu saa ene di kan be di ade no na in fact wo ma abusua ne ye nkabo mu o ma abusua ne ye odo o ma abusua no chese anije be mu na on ofa ne free mu no mo so ende ye pa obi mfa ne si anan na ende won ye Abusuapanin to Park yi esi anan na mo de ne si anan a wo se ene jai nsuo bu wa ka se ebo Abusuapanin jimo de adi wo mo abusua nim enye se de Lumba na ni wuo no nko a wo se Abusuapanin wo betimi wu se wo ya akoda ketekete se wo ye adwuma se wo nya adwuma Abusuapanin se ko pesika ne emfa nya wo de hye na yie na de hye no ye no kra Abusuapanin se mi nsi ho na obesi wo kra na de se dia Sunday ene mama China church history mu ye nya asem peta Abusuapanin dwuma odi adi wo mo ani atutu aka won sem no se de ye na ya kra ne se Abusuapanin kasa bia wo se de se na wo se tutu otumfo otoso mienu aba biem ene beti metu na de so no bie ni ho obeti metu na de wo ma kire Abusuapanin se wo mo beti metu na de so na se biye besi wo hena de so no na panyini e wo ho eti Abusuapanin to Park ameno e kasa sese ye tu na de so medofo enya asam kete be ko tie nsema mama China editujwa mama ngamfo na car sales enfama na car sales nei opeka acho car ne boefo na ene yemfa wo mesin so pechi fan kopie police akache ama FBI sambia mbamzo akotokro no de ne ade na eno ane na car sales eti bobo de se wa peke wo mo namba no usika na wanya ode kotoka na emfa nko ba bi ma obi nkwaji ndi bobo de se ode beto wo maso ye fra wo mo na je wo car open mrevo yenti mama China nsemo a ode tudwa ne bi emra kuona waya akona waya yo akona abusua ema ne mema empanimfo mabawa ne mrante ende de yehyiam wa ha yasem nyina yetiawa ene ba ye ba na wotwemienu ni ye ba behia na nya no ne da edikan na Abusuapanin dada watwam ya eya Abusuapanin Kofi Wusu na oye niema mebre ya bo no kokko niema mebre na oya na dia nimguaso ya bre abusua no bantie enya kwadwo wuo na ba ye no ana de ensamsam no ba ye na ya ade a odidi ya wa abusua no nanso so nsamanfo akra so wo mo pedodo nyete asefo ana de ani anim ne sa nka ye boye ni kire na nka wo besesa ba wa ma ya te ase se watra be careful bibia ni wa ebetima kan na yeye esan san na adwene ne se wakeka ye anim ahwe ehun se asin tuam nanso so asin de na bituam sana asin tuam a enka mfie dudu mebreba ya konwa free yan se kodi baabi no enka ya ntimi na se tu brempon asante hene otisika dwaso adawroma oba wonana me bodina na mrosa yo asema onyansani king Solomon ehwe mu no wade to baabi eda na de atie ni abusua no aya aja Wusu a wanya ne baabi ko enka bomu ni wodo a wade ba abusua na ma abusua no ye ni jeyie ema ye huhunu abusua na wo mo wo baabi nyina na ye ninim ye ho etimre bia ne adwen ye se aka ye nko a nanso so ye se uhu anum atura ya mento no bo na bia na wo firi duduo sa na abusua ne ye do so yie
eti abusuapanyin agya Wusu ebedi akonwa no ye wofa kwabre dwansa ye wofa kwabrane ye wofa wonyam ye na na asia no a ofa ya mensa ani wofa kusi ofa chamfo wofa nyame ye maame nya akonom ye maame ye badunum wo mu nyina ye huhu ye maame donko akuofo okuo na afiefie no mu na afiefie ti ase ana akonwa ye sa ye maame ya anne akuo boadu wa abusua ni nyina na efe ye kan ye hu bom ama abusua na wo makotena tena baabi aware enti no ne ye nyina bibi to wo ma ne ye nyina abusua panyina watena ne baabi kono ohan ka ema baabi afakuo ni bia wo ne ye nyina akobom ne ye kabo enti se anwanya na bibi bato wo na ye nyina ekwo ho a na kuro na ye manyamanya na anigi aba wom si sam wo dom sa enti na me abusua na ye fe na ye akono baabi abi besie bia na agya Wusu nya bibi mam won ka se wo ade na to wani no won na kope bosia me ye fa me ye agya Wusu penso no ye hu bi da na ye de ye nim se anuado ane nkabom na wode ba ye nti anka ni nua no ba no ye mfa ma no o ma mo pre ya no o mo ye miense o ba ku fra nwanya ye nana frempon ana Adams ana wo abusua panyini na san de wo nua be ye nti no ene so ene o mato ani nua no ade a wo ye so nanso sana eye koto bekumba ye de canton fees akoto bi asama to ye na abusua ye ntimi nka se bibi na beto obi awa abusua ni mu a se nipa ni so se wanyino wase kopa obusua na fa ye anka nipa no kopa obusua kra na nka brayie ni bimpo na ye hu se anya bi abusua panyin wa ntimi to mani a be hu no wo ka abusua ne se nipa du na awu a de wakoba nipa ba ko ana mienu pe de aka bia onko de obekon so kra amemene da no omma kwasi ada no aba ba ne na modoma no woko abusuafo na ya awrahu yie nanso na ye pe odo nti na ye nim se ye den a obesesa ba de na ye ka bia ne onoma otie ye ana mimi nim sa asante amamre esan san hemfo kra okosaya okasa miswayi yare nanso so wono de wa hu ne sa eya na Paakoso hene ayale wa yale hwe wo baabi enya fie ha ya na bi no ena me pesa me fa akwanya we so na me ka asem kakra eya na bi no mo sole a wo mo se na no me bo media we din ohene ba media wo sole a wo so wo na akasa manananom na no no wo ka asem bi asante amamra wo hene yare ana wo ne obi wa asam no wo yare a yen kantam mu no so wo kantam gu no so na wo peni wo wuo ono de wamfa nani anto na okokantam na nana so nim amane ne amamre na animra wonse yade no na na fantam na ammoso enti ama ye nipa mebrede se esansa na na fantam ammoso no ohene ba media kasi so se etre se na anya dihie enti na wantimi amfa ammoso no enti abusuapanyin tam na oka se je se ye wura pe ne betimatu na abusuapanyin ka wodika amamra pa kwanso abusuapanyin ka wodika na afa mu nsam a ya tete na abusuapanyin amanne de ansasa ye ka kire nkra ye ka ena me kan ahwedie ya me wie obohu na nwansere ebepie obohu wo mo a ebegina ho aka se me mama chana me ye donko na me maame nom ye beti koko nhweso enti wo mo baba beche se de na pa ahuja so ne ba bi kro na nipa kro hu se ye kofa ye free o se ayi efra senkentampo emre no du obekire ba bi ye kofa ye free ye awrakosam kase mbusu sam kase wa bra ye maame de ne kra ne moja na nanom awa asante ahemfie na nanom konwa sofo atena konwa abrempon ani aman henenom anyina nim awrawosam na wo mu ni sa ahemfie me maame kra na nipa nim ne di edi ano om de fra no ane na na ba asem oka so ba asem a wo so ba asem o ya
esan sana me maame aka wono nko a eti na nasem oya anso anade ye se ye nonko abusuapanyini amatawia ye nim ba bi ofiri ba ye aye ka abusua kro bi anim no enna Kofi Wusu a watwamu no ansama wo mo keka na de atie ni yase ba bia ye tena kyekira boa no ewa na yegina sane no aye fie ha ya ana ya maame no mmerewafo no ena mebobɔ wo mo din a wo mo dodo na wu aka kakra ewa ha ya maame no na tena ase me na meka ho bi ya nuanom bi wa ha wo mo beka abusua nyina behia ye ana ya nyina akwa agina na yede ne siye etisi yade wasi a asema meka abusuapanyin no amu wa take ni decision dada ada wo ya yie no wogina wo ka kire omo se monhwe ekoofo ni ne abusua papa ni ne abusua fonte mo hwe abusua o mo hia ha sabe hwan oba yi oba bema ye bema animonyamfo otese akoonafo ahwene na nafo enso na abusuapanyin dia ye ntomago na wo tietia so na so sade atie bia sade ponko ni dua anka konfo to no sade ponko ni dua anka no to no saa na anka konfo so ensam enne ye ne na adutwam se abusuafo de ya awreko a ani wu antie ne ama ye ni abere no ani se wo bia na no ba ko mienu na wade ne nai koto ni patenten ko ho hye se ye wura ote kokko so sikadwa wonyansamu nyansa King Solomon ana hinie anya Ghana na nya asante nko a ye ka word kingdom a otumfo ahinie ka ho mi wura mesro wadawroma me dawo fam anya mani na nso ade na mi boldin wudi kura de nkani sebam na mama ya awre hosem sabusua panyina watwam wo bia na no du a waseje se na se tu opem so ne betimatu no wani nso ade ana ne sa sabe otumfo na henkwa akora enye wuti pen no na wo kan samba akomienu a jesa wudi otumfo din bam wo basa wo twe asanteman anim de twitwiri fama na ye wura de anim so obebo ye wura din a na ye wura de fefe de a ene wa ye de ama asanteman ami anya din wo baabi a wo kɔ baabi na so so wo fura sante a na nipa kura ni age ene wo pesa sa anim onyam no wo de twitwiri fam enya wa fe sabe ye wura driver kura wontumi ko gina nanim kura anka emoni din kan asem na akobo ye wura pia papa wudi pen asantema de kirade anu na atiti ya mi ada ya na enti na ya begina because abusua no yesu church ado se asem bia no de ye wura e be fa yan ya busua sokora ama asante ani monyam ekuta no pepa adanti enti ana abusua no yehia ya yasem nyina yetiawa sa aja Wusu ya nini ni chak abusua no de wowom wayeko nani yentwa na so mfra abusua na mom dibra ekuta no sa abusua panyin de na tinton ana yasra no BBC obetima ba sani etimi ka sa abusua panyin dada wahene kra yetu na ade aso adu no bia ka so wahene dada ahemfie dada amufo oye nua ye do no ai na te sama ma China nsema o kan ye no ene kokotie ni te sama idea Abusuapanin to park ano ndo ami se na o gine na tata ne lawyer ba ko a odima no na omo so any in e se Abusuapanin gine ne furugu na chere se nya sempeto o gine ni ye e de Abusuapanin to park de wodi ye fita honhom abata no ho se bam ene e wo kan ne enua na obubu egu na su won te wonte kora wonte so dogo bi nu abe e de Abusuapanin ene ye tu ade so wo se
wonte hwe anase zia de wate anase stir wuntu ubetu ada wuntu ene abusua ne ebefiri mu atibia no midimu awande baba besom mu midi ne akosi aboaje wa jonko haya de TV mesa so basa no ahye ama fofo anya bi ahye mira wase so hye makram Abusuapanin amaka about GQ Travel Hotels, Sabuki, Germany. Global flight from Ghana, China, Dubai. Explore the world with us. Run and fly to Ghana. You better train from Bibia Germany. I brought how that TTB. Now they offer a plane. You go to international airport. You go to airport to your destination. And one person go holidays. So if you are going to project to Munya, maybe I'm metro some project 2 years. You go to Mamma, Divine Space. You go to GQ Luxury Hills Hotel. I will equip Maha. We make travel also stress-free. Travel management, expert in traveling. GQ Travel Hotels. Call us +49 17996 4242 +49 1521 485 2424. Check us on our website gqtravel-hotels.com. GQ, stay connected.